Mana wakoya den wo hemfa ya ne den. Right, me say confusing o, confusing say me afra na me gina ha no mo ka asem na no masa bisa bi me gina more than 30 minutes. Me bisa na ko no masa ba na masa be bisa say enti se nipa ti wa ha yi ni se de musisi he ye dai ala nipa ne ti me tu ye nti seda ansa na so me tete mo no me seda bisa empanimfo say enti me ehwe otumie no mo say ai watumie no nti o ma ti gina ye e wo mi to no ho e mo nipa me ka na se bi ye de ne ko Ofanko police station. Me no ka say me wo eja heba wo Ofanko o tra Ofanko na ba betia kokokura se ba bia ye yi kwa fufuro yi a omo wo kwan no ho ta na si omo police center me be ka say e bebre kwa e na e wa ha ye mo nyina ye eja heba ntina e dia ye wo eja heba e ye wo eja heba bi ye wo eja heba si ene ye keka ka ho na ye free e poni mo ho ba di na eba kokro mo ho ba di yesi maybe e de yawe school na omo dia na omo nya start nti ni America center ene ye di duru ho because do no ma start e ho kwa na wa ye beja and I'm okay ene ye ntri wo ye share ho no ne bibia ye kuwie na mafiri ye nam kwan so ba ye hu ya nta wa wunim sa kwan ya ye busy road ye main road ye wuni ko bebre omo du kwan nim ana ya yiri wo bi kampe postini ene bosi ni awo ye 10 gram nga yiri wo bi campaign ana omo ye watumie ya teno ana party kro no ofiri mu no omo bodi no watumie no je ne hwa ntam so ana me cheme phone say ni video na me ba be bisa mo no se party ba ko ka oye pulling executive tema ana ye ba so ye tema emma party ba ko na all ba beto and wakotum yedu ana me bisa say anyanya bia eye dai ede ba de eye dai na sisa e depending on mo to na etini bopini ho the call ya in fact the letter officer from one mo be so be kan bibia semi aso ma ye busy ana wona ye beja ntino na ama concentration no ni me so etini say that was to bisa ya ni obi anya he country. Okay, so akose omuso otumie no oto no ono ni dimu anase obi na oto nipa foforo dimu Ike pato onwa ni dimu. Entina ni bi yasan awore because akoso de ntem bi say say so woto register na be take within as having voted. And I woto party agents wo ho, observers wo ho. Entino ya take awie no osan baaye. Eno ye ba ko no de to so me ni say woto bia ye ma do nsa kokro bottle e share ink ni. Enti wo ba ye hwese saa de no wonsa na ehun ye clean na asa nye clean enti no oto ni mienu se ono nkwa no ya makini mienu ana ti oto no ba ko oto mienu ono ni pa ba ko ni din ya ba ko na wo krata ni ba bia oto odi kan to ya na kwa no ta ko to de to so mienu no ana ya number 1 number 2 ni ko ne nsa ko mo to na wo ka se ya de ehwe ade mu no no de asem de di kan ukwa ye nimsa ukwa am ye verify udino machine verify udino ye di kan o ye verify ya take the dino at take ni mponyini ama afidie no so akase on ko tintu akwa ko ti di kan ye to so ye no o ko to no wan ko verification ho wan ko de o be verify no wan ko machine ho enti ono tu ye na o ko no na obi aba be gina ho narration ni aye narration na ya na ya ka tra bambofo a wo ba be hwe ya e ma asundue ba ha no e na me nso me ka e dia set e kwa ma o mate no enti ono omo chire mu no omo chire mu se ono ko ya na o koto ni die wie ye no e na obi ba ye se ono so ba beto ma me bi ba ye so ba beto ti ma me no e ba beto no na aye de afa mon kwa we ase akasakasa kakra ba enti dia o take class na de sample si ano no de rama maame no wa fa maame no na kuja fufaye e ma no de fa akire e ko ya okoto ye ana akose de me won say na party agents na wo ho na ya se da fa mo se omo nkohwe omo party no mo party interest no omo antimi ahu ni ma hunye ni pa ohu ye ni agent e na ohu se na se wato e na wo sa ba beto ana ko ye me just say you know or 2 years answer na party agent no hu
aha ɔde kɔ tɛ mu wie yɛ no ɛna party agent na so wato awie ɛda na ɔsan ɛba bio asa wabakɔ ɛna wasan aba na ɔmo bisa no ɔse ɔgye tum sɛ wato mienu ana because ɔmo nyinaa sɛ de siae ɛna ɔmo bisa no de ya ka sɛ bambɔfo na me kan yo nti sɛ sɛ de musika no no pɛpɛpɛ no mpɛsɛ me di ba ka ho nti ɔmo siae no party agent ni nyinaa bae ɛna ɔmo se de ɔto yɛ no sɛ ɔno no empepere hu nti no de ɛsɛ sɛ ɔde inki na ɛwɔ sɛ ɔde tim krataa no so no wamfa saa inki no ɛna tim so ɔde different ink sɛ inki no yɛ ahodoɔ mmienu deɛ ɛde kɔkɔmɔto no yɛ ɛna deɛ ɛde kɔkɔto aba no enti kɔkɔmɔto no deɛ ɛna ɔde ne nsa no kɔkɔ bɔ mu de kɔkɔ tim krataa no so enti wɔn nyinaa agiri wɔn kasa aba kɔkɔ sɛ deɛ ɛda yɛ ne deɛ sɛ wɔn kan yɛ wɔn bɛyi saa krataa na of course sɛ nyɛ saa inki no deɛ a de bɛbi admin sa no okay na wɔn nyinaa agye atum ɛwɔ hɔ saa na mmom sɛ de no kasa yɛ yɛde no ɛkɔ wɔn de no kɔ ɛyi ɔfankɔ police station ama sisi ame no kasa sisi akra no wọn sẹ bambọfọ no baa na ọmọ ba obi a ọbẹ ti bia no na ọmọ ba na ọmọ abẹ bisẹ no na electoral officer no wakyerɛkyerɛ mu de asere wɔn saa jipa na afakɔ yɛ ba sisi a yɛ deɛ kaa ma ba etu wɔn nyinaa agye atoma te aseɛ sɛ wɔn kan a saa ɛno nko ana a ɛyɛ ink a ɛnyɛ ink na ɛsɛ sɛ yɛde tim no na ɔde atim no wɔn bɛyi atu. I see. Akɔsoa sapɔn yɛda ase paa nsuafoɔ yenya ono aso nkebisa na anka ye pa te sɛ ya na anka ye pa na mi hu to da ya na ye bas ya untumi nhunu de ewo mu ankasa me won kakra sɛ o ba ba ya on sɛ enu nti ne yɛse polling presiding officer wɔ hɔ polling assistants omo boa no amana ya adwuma no wɔ hɔ ɛne yɛwɔ party agents nso so gyina hɔ sɛ di pɛ wɔ nyina mo adwuma mo yɛ ne sɛ mo bɛhwɛ sɛ among other things no obi ntimi mmampe no edi sɛ di pɛ nyina mutimi agyina hɔ ama obi atimi aba sɛ ampani ampa sɛ obi atimi aba tum na mo so so abo hɔ no adwuma na mo yɛ no yɛnkɔ sɛ nya na adwo yɛnkɔ sɛ sawe nso wɔ ho all right na yɛhwɛ sɛ hwan ne no benya no ahoma so ne bedi nkɔma all right mpatso hwan na me ne ka sɛ hwi Comrade Dixon. Yes, sir, boss. Good morning. Good morning. Na sahwe asanwe so ehoboko den na ekoso ho abato no ma hyase nipa do se na to police centers do se na wako. Yo. Yes, sir, ahoma tipa be 3 o'clock ne ba ha sei. Na edu abato so a aya na asanwe so se do mu titu abani nti no mo ba ntempa na mu menu a insurantam bi fa ha sei. Emi edum nkania o ha sei nti. Nipa ya na kom be sala ya ahoma ti be donko ni no mienu no. Enya de e ba na ye nipa o ha. Too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great Kankambuka ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH, and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Ohima One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH.